umfie eyesen momfa ekwan papa ne mfa nkyere nyame ma monka nkyere nyame ma se ono ankasa tumi ekenkan nyame asem no na wogina so bɔ mpaya nyankopɔn ma ne tumi ema otimi didi ade nyina so onkonkotwe aba so de beboroboro nsam na umfie yesen si wo se fori a etuhwa fama awurade hwehwe awurade na yidie ne tere ne kane jeja nioma bia etwi nipa firi nyame ho jejai wei ne nsem a wasasofo ne ka kire mo e wo se asofo ne ka kire mo se we jai boni no emu fa kase no adi sofo bi obeka so betimi jai boni e wo wiase nyina adi oboa boni ne de untumi nya ni nyina nkakra but fa se witirimu se me pese me di me nipadua si ho e ma ne tuhwa sa afore e tuhwa e de ma awurade fa se witirimu sa because obaga yes attempt to commit murder na just say wa commit murder nti se ba witirimu kura se e wo mu se asetena ni mu yeden but me pese me bo me ho so na me de me ho si ho se afore a etuhwa me pese me de me nante awurade ne kwan so se eno nko akra ba wa adwene mu anyame beboa wo medofo nyame ka kire wa no pay ni se oye asori panyini wa asori mu a ye kan se ya na e bebere ni se asofo ne nkwa anya asofo ne nkwa oye asori panu ye mako leader oye anyomtofo leader oye youth leader whatever leadership bia ukuram e wa asori ho kwa leader ye de nkrofo bia hye wase a e wo se on fa nyame kwan so tete wo mo fa kwampa so fa tete wo mo se wo ka no kra ne kire wo na se wo nyina so mu be gya na be ka nipa ba akokra wa sore dan ni mu na se nipa no wo betie o na wakọ heaven a me pacho ya ye ne sa men follow the multitude men follow the crowd enipa no omo agi bumu no udu o machi omo be daadaa wo eni nti nyame asem se feed the flock of God which is among you taking the oversight thereof into we asori pania it is your responsibility to take the oversight of the flock aomo wa asori ho o church member bia we your sofo ya asori panyini we your meko panyini na se umie wa no mo mpaye mfa ma wa asori mada there is a big question mark asimbisa wo ho emeko pani awumie wa no kra mo mpan ka se urade bi jai emeye edi o ma hye me nsa nyina e de hye wo urade nsa bo mo ho ban omo kọ no omo bam omo awariem obi a wonam amane mu wona awariem urade boa no ye ne boafo se wumie wa no mo mpan sen fa ma members ya omo wo wase o subordinate ya about there is a big question mark ose mo nyan ni nwan no mo nyan nyankopon nwankuo a wo mu no monhwe won so eni nti si obi se nkwase atade de ba asore ho no mo a maamie bie wa no ka kire no frani ko gina nchen ka kire ne se ababawa sa tade ya mo hye yi abofo no kra mo ba no mo a mo set trap de ma abofo no mo nka no kre nkire wo mo because nyame asem se yenhwe won so enya wo so say hey wo won sha tade papa bia pie da bi ne mum abotre ne kasa de kwan so frɛ wo mo ko gina nchen kyerɛ ne sɛ anytime ka yourself friend afa ko gina nchen na kyerɛ ne sɛ madam the way you dress na nye papa dress say hunu die nti a wo dress saa e bia no woni ntade no sɛ de wo pɛ so dress no boa no na won to sa ntade ne bi na sɛ wotumi sesa nipa ba ko mpo e wa asɔre ne mu a nyankopɔn adom bɛdɔ so ma wo nia wo ka nyina akwa kosi sɛ ɔse e wo ɔdɔ mu ene fa ka onua ho asem odomu na fa tenetene wonua odomu na fa ka no kra kire no ene nti se unso obi ka no kra bia na odo nipa no so ati ase onyankopon epe ene saade no enya adufude pe asofo aba na nzan ebinom adufude pe obekotu quotation sisi ade agye wo hu sika nyina unsa de me kɔ ne bɔkɔ no me ye na masɔre so na sports fo na ba newsifo ne fa me time ni nyina de ye ka kosie ni se wo ye asɔre panyini a de bia ye ka asɔre panyini a ne nyina de ani akobu asɔfo nko a but wo ye mako leader wo ye youth leader mu nyina so mo keka ho bi ye de ekuo bi ahye wase a
ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ ɔmo bɛnante nyame kwan so fa nyame asɛm tete wɔ mo wonim deɛ nti a wontumi nka ɔmo asɛm no because wo a woyɛ leader no guess na wasɔre mu nyina wapɛ ɔmo nyina asitire enti wontumi nka nokora nkyerɛ wɔ mo sesa wadwene wo sesa wadwene a ɛbɛboa ama nyame ahenie no akɔ n'anim awurade adom no ɔso mfa ma yɛn ɔmo yɛnte